na so ne ye na kwekura ti ye tu ani a na no ya wade na onyame ya do wo yi ye de hye mai ti ye ho amamle nyina wo esuta ya wada no na me ye Nsutamanhene ne nkoso hene okay nti se de sichi bia no mafiri hokora no a misa wo ho nti ne se me ba ma beta na chi na wase bibia kire ye wura Santimanso TV, yasomo sompa. Abusiafo ya baba bepie mu ewo menhia ene ewo ye nhia mu de ne yehu se ye nuanom Nsuta kwamanfo abotwi abepie mu ewo opemso ahemboboa no ni nyina ne se wo ba no de wode hyekan aba no obese bibi akye ye wa opemso nyame ma e ba ye se de yehu environment no hu ne sen o he se de menhia fikese mu kwasem asante yamamre fe na yamamre nso ode said ye yabotutu obi ka se na edu ayiye nko ana asante amamrem ye hye ayituma na dabi ye ba ye se ye ba menhia fikesie mu a ye nyina ye hye tuntum eno ne afade ya ewo se ye de ba Abusiafo Asantemanhene TV ni eguso a yesomo no enne ya bepie mu ewo abusua wobodompem yehu se waye ye tuntuntuntum ye ko be se abusua ni senti a ye wo mo ewo opemso ahemboboa no ha eni ni senti a wonyina wabotwi eni dom ababa bepie anum opeye mo akwa baba Asantemanhene TV so mo mini me wopas wada o mebu wan na me ni den share wi but one bonku esuta bonku makomi Nsuta benkuma akwamohene ena benkrom akwamohene ena sabre menya na mene na twetwe nkomo mi wada wo mabu ede nti na ndewo opemso ahembobo an the man na ye wan say enim na nse de sie se de asante amamne se edua bibu a edua bi si anan na nse de ye na kwekura ti ye tu ani a na no ya wada na onyame ya do wo yi ye de hye mai ti yaye ho amamle nyina wo esuta ya wada no nde ede ne beche Otumfou no wasi bibi a kire no ti ya baya anti na hwe bonku ni fa ye nyina wo nyina ye esutafo ya je se ye wura nya no ye nyina ye de ho pa ebite kro da wana se edampan a ya na enkoso ni nti ye nya no amaye nyina ni age to ye nyina ba ya abusiafo abusia wo free Nsuta bonkro ena waba a wode hyekan de hye nimpomu a ede na ba se o mesi bibi emfantre opemso mi wada o mabu enne ewo nsaye mu no ede na yenwe anim ye hwe nu se na namom ba me kwai na ye gina ye nya no na namom atrakunya ewo asante a ebema no kwai na yegura Otumfou so be man kwai say on si bi nkyira no ede na ye hwe say nyame manem lato nti ye bai say ye kan say ye bedi e tra kwa ade china ye wura we me kwa say ye mesi bi nkyira no ye tia ko say emre no so ene ya ba se ya ba be se bibi ache yera opemso enti de hyekan ne twese se enkosi sa de betimpo ena yewura ebema kwan ya betena se na ya twen opemso esanse asantira ena no yewura onkoso bi wada mama ye hwa de akunya na da wa chakaka nyame tuminti era na kwekure enje na nche bia na asantim ka bebi okọ etiminya 10 years na ye mpepere ho we si mi na media na koye manso ye de manso bia ma o de hyekan a ofata sai we die no ono na eda na ye ma eyiri ba so atakunya asom enti ye se di disa
It's the very first time I'm about to say your son to Memu Nkunyasem. Ayoboko, Ante, Ebusiabian Betro Homanson, Endi Infiedu, Any Infiemiensa, Anahima, and Natrankunya, Ekabomu, Etimi, or the Shakai, and Uniasam Emebusiano, Mirawadamabu. Mimbisa say, you are inside ye, Echi, and then I hear him. You are in yenim sɛ nana yɛ de sabio yɛ nkwala nanso de yɛte sɛ Otumfou ɔno ne ɔfa ne Nsutamanhene yenim sɛ ɔde n'ahoɔden ne ne nyansa biara ba bɛtae yɛwurachi ne de ɔde abu asanteman nti yɛ ni search de yɛpɛ sɛ ahotɔ ɛne sabi mpuntu beba Nsutamanhene de bia kan asanteman Yabusia for say yewra inside yechi no impumtu asumnie nkoso ene enkwa emra Nsutamanhene nana no mane na omamo sa asanteman TV ena yeguso ayeso no yeda se yewra yo miss me dance Yabusia for asanteman TV ni yeguso ayeso no yeda so yabusia for Nsuta for ene watoto mu ababedu yewra ahemboboa no yebeko nieni penyi ba akwa kwatwetwe nkomo openyi mu akwa baba asanteman TV so you are the member when I'm in the share. Only Nsutamanhene, our son here is SeiTutu, and I can Nana Kojo so, Nana Kojo so, a Gyamfi, and a Sammy and a Casano, Nsutamanhene, and no mirror what thou may brew, a dainty Nebusia Mabo dumping. I be P. Muhanum say, and every Otumfou na ma kwan say yen so hima enko sini enfamra emeche de na be kire no bibia o kan say yen fa no ko apatem na yen ye bibia amane ni na ma bibia sese ye yayo na ye ba be sre yewra da obetimi aba bisai ti enu ti na ye wo ha Abusia for ha say ye de shekan no eba be kire opem so no ma ne kwan amana si bibi akire no mira wada omebu ma yenhwewe aya na mpembi ne yaka mmema na ya sante memu ya no se nkunya to a enka ye basei no na ye monkomra nipa ne dos be we msa nkoma ne saa eto ye ncheye yaka se mfa de hye ma na abusia ne na himan da na mata nkunya nyina aka bomu kutupum ede de hye aba abusia bi a ewo kro no ma na de hye oye ba ko penti ne ba saa na asa de kroye eni mpuntu na ye nyina ye hwehwe nti na ye nyina ya ba na kan bom a ye nya ye de hye susu se ono na fata sabio nye nipa ba ko pe na ka fata ade hye no doso na se ye de ya ohema de we aba na ya so nti ye nyina ya ba ko na ye beta ochi ye nuanom ensitafo akabom ba ko aso ohema ase mane de ne de sheba mira ewo yewra nso aye ehye no e de nhwe ni mo senta kwa aman oh se ohene ewo aman mu a eboa nsembia ehaw itibi di kolito na wono ahwe na wono ne mpenifo adwen ho ahwe kwan betima siesie se uni ohene a aini ewo mom se ma me wo ho nanso ya na ejuma no doso dodo inti se ohene ba aboa oman mpuntu mu ni asombe se de yebusia ewo Nsuta kwaman ese no opes Nsuta atonso se de wose no wose nkanana ensa yechi no yenya mpumtu awoden asumje ewo man mo nananom emfa endom mo abusia asanteman TV eni egusu a ewie yi yesomo no ewo yewra nso aye mo no yemfa bibia nkame abusia sepane ekwata fam a yebefa na ye de asommo mi ewie ne tinemu a mesomo medini edwa na de hyekan oforiwa adepa amanfo yadamas abusuafo asanteman TV ena mugusu a mo hwe no yesomo sompa na eba ne se menhye fikese kwa atena siesie ya ye tofom bia no ebo modin se ebe ma mo ehunu
na enne ye bepie mo ha no nipa bodompem e wa ha ya bompata bebre asante amamre ni amane kwan so obi afa na fade tuntum na obi bebusa se de akura mpo na ekoso ha ama we nyina abane sei na yensa aka ye nana e wa ha sei na nana mpacho wadaro mabebo din ni udibre na afei ye de to aso ye de ato yo pacho the frame nana mponsa bo amponsafo Otumfou safie so hene na ene me ba ha me de nkada bia no ye wura transe a me babi nanso na ye da so nkokora ma me kire se ezuta na mtrae ena me wura so obesai ezuta akunya ko na afi ne ye wura makwanse omra no obesai me so ansa na me beba ha no na me ye Nsutamanhene ne nkoso hene nti se de sichi bia no mafiri hokora no a misa wo ho nti ne se mepa ma beta na chi na wase bibia kire yewura nti na wa hasisi na pia na wonu hwam na je se ehu edomo a e wa hasisi a na ze yana na Nsuta kwaman na Nsutamanhene na Nsutamanhene ene obeso afuna mu na wase bibia kire yewura ne wo faase no kwasem na ne wo faase ene Otumfou obesi bibi edi ache na mamre ni amane kwan so e kwan da mu a wafa so na wadi na twa na wadi ye nhyɛ dan famo bre ni bebre na sɛde ne etie eba ne sɛ ye nyoma be na ahwefo hwɛ ni mu na yehunu eba ne sɛ ye si hini sɛ ana sɛ ye swaye a odaroma de tie ne sɛ akonyo bia da mpan a ya na nneema bi wɔ hɔ a nkasesenka obi na yeye no a ntimi nya obi nye ne yie nti sɛ ɛda a ɛbɛba sɛ yenyi obi na wabe abe asaye asibibi ache yewura no na eya manfo nyina ahomka na ye omo ne je kire se tokro no a ebeda ho no enei esi susu ana de ne mapa na eba enti se de domo aba ha no ene de yehwe nse ye behwe yewura se do besi aka bia kire no na gidi a yewo no mo no ye nti aba no na afi na wi asipreko because se uye bibia na se wonsi bibi nkyere yewura se be eya nti se de ba ya ba no ye ba behwe sampa yewura ma no kwan se onsi bibi nkyere no na edom a edi na chi ewo kumase no Nsuta no na kire se aye no kore se ampa yewura no baba yewura so na amana ba bia na odibre ni biem ye jawa mo akọ e frame na amponsa bo amponsa me Otumfou safie so Otumfou safie so be ka se safie so no ene de safie so no ye na yewura ye ma na nsa no nsef ye peni a ye goso manhene wono na ye yewura betwafo hene nanso twa nsa no a ontimi fa nkoma yewura wode breme ena mesum de nkoma yewura ya nana okay abusiafo we Otumfou asafie so hene safie so hene ena ye no edi enkomo na wo kire amamre ni amane ne boni be ka say what is behind the church o kire mu edi a kire ye enti ene ye be hwe nsaye na ya hwe de edi achi ede ba ye nse na da gibre sense wi anu abo ye be jana na me akọ ne nsaye na kire no so no ye be san ba mo na so na de be to fom bia so ya ba ababa na ko bi na man kan bi de man ko bi kura ne ampolo wa Nsuta gate ase enya ba se de na so na gate ase so me bo na chidom kwasem na ye be hwe de ekoso ni fi ha de amane ne amamne na ye bibia sa pepe nti na ewo ha ene ye beda ase papa abusuafo wenum ne nananom empanyimfo a ene omo twetwe nkomo ede fa inshaye ene ebe koso ewo Nsuta ahene a ye si no ene dai nana ene no mama mamre na ye fe na ya akono enkane ada no ne mra nche ne maba ne enu de yomo nanso enei mo bie mama ye bie ye ni ama ye nyina eni abaji amamre ne amane ho nana Nyankopon twedi ampo wonkyira mo na ontumo nkwa na de meye bia nyeye ena no ye hwenkunim die ye hwe se mfisem dan nko na yeye no ne atohyire ne de animonyam nyina ama twedi ampo nya tina na udini bie mani ya fem na osu antwibaye gate ase dukuru Nsuta gate ase dukuru ye beda ase papa okay ene ye beda ase nana pia kwalo azanza gogotiako yejina bo fie
Aje. Asan sa Grandpa Nyamwa. Koduru Jomu. SeiTutu. Akwaje matati first one massa. Na so say nkura Kwaje matati be twa na wasie. SeiTutu twa wa wasie. E twa na wasita. Awo. Asomwe Gyamfi Sekyere betosubi Monsieur Otumfou Otumfou kese that's what Odrupeni nana Kasadi ya Sekyere odikai nana Edwedi Musa beyimi so pa ena nana dia so kura enya santima ena betosu Benye shuti shenche Infesu Sama hiwa Nyamekesse Isaya Siliwa Femi Enya Nasema mama Otumfou
Antemanso TV, yes, so Mosompa.